Mama Akwaba, wafreme Adwa searching Mesrel. Now wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Program say and like a page so one of the script personnel about so but or no kwa why define no one can you I'm saying medical now also be why the define can you who say or script personnel because no user no say or no or a police ni pa or would you no match say nya ko fo ado aban a kana police adwuma kan nya ko no da ono o say ko fo ado na aba ama the police mo aye fe police mo aye den den ko for pressure me police because ono odi necessary budi adanse say akufo ado aboa amande police and the uniform mpo no obupam mom was the first no obupam mom was the first no no mo na edu musica ekopam uniform koto mo boot and so there please obia uniform 2 3 4 3 2 3 4 omo officer omo yankofo wo mo a ebibie no mo atumi ko omo ye mo enti like oba en wasa betu marketwem omo marketwem akosoro a oka em say na wo so bi oka akora ka say enti man de kora no bribe no kora so bafom omo kan no say de kora ma bribe kora so bafom aha Okay, Willie. yeah Police for bribe, but we won't do police for. security personnel bi e company ma na ahye na kan kra o say kan o say si ne pa because baba no say we see nyoma wa be oba na bonne bo wa bo no security personnel ne mu no o say the security personnel say the first impo o say first impo fire service impo na ko fo ni ndi ho o say ne kohwe ko fo pray because e mo aye de mo aye akono and using this thing no woka like o say woka o so mo mu yi omo ni mu ni nti no e ya no mo mpese o meka se be The say we are Simon. Dipana egu we are Simon Kasankasa no. Ye mu bi nye correct. Unze Jawuken bra kufa do boy e security sector. Enye easy. Me meka say even security sector kra kufa da ejuma ho sim ba bia. Because na no motorbikes ship no ne do bo. mamo how many motorbikes on jamo Yes. Hwe no ma wa provide a security di akufa do ahwe so pa. Hwe nipa wa fa wa recruit to akọ security sectors ni. Ene equipment ni apparatus ni Ghana ayɛ Vega Chris ayɛ den ama wo dabi ɔman no mu ɔda paa na asomdwie de asomdwie na wo nyame ɛma wo bie because wokɔda na etwene ma nkurɔfoɔ tentan wɔn mu nyapadeɛ bɛfa wo so kɔ agradaa hɔ amene ɔmu twa adwo nyankopɔn ma wo asomdwie da wo yafunu abakora nyame ma na asomdwie because ewiase a wobaeɛ wonyɛ w'adwene sɛ wobɛdi han ho adanseɛ da wohwehwɛ sɛ nyankopɔn bɛma wo asomdwie because of wunti ebinom mma sabi last na mete TV ho obi ba nsa asɛe wo de wo pa asomdwie ama wasetena anya saa sabi nyame nyɛ kwase a unya asomdwie na nya asomdwie kyina aban bɛba aban bɛkɔ wo ho bɛkɔ so akyerɛw because wo ani han ho adanseɛ baabi esum wɔ na wo locate nyankopɔn ma wo nya peace da ai me kwaku yɛ bo na me ka asomdwie ya no so kasa eye dede ne nyina o ma je o musika o Captain Smart nom wahene babo amamo ya tua mo billions of cedis esie mo madache omo personal interest me MPP pani bia ne ho amenimu no yes ya wo ya dwuma ayeye men kasa because of obisikanti dabi sabi yanyini yanya akwada oman we mu ye firi to aba ye nya mfaso wo aba bia ya to so sesa aban we ene ba bia obefa bia ye yi akwan na no me kwa akra me yemu hye adwuma aban we ya ye no won knan abonten so no enya asem ketwa enso Ghana timamufo apatu se omada omuhunu di aban we ya ye all because of say aban we born ne se okobo obosia de beto aduane ma omumadi ye ene omumma binom
ayɛ akrakyefoɔ wankɔbɔ bosea no a mɛtɔ trasa akodan a ma agyantrafoɔ ma nti yɛnhu ne so mfasoɔ mɛsɛ Bawumia so mfasoɔ ɛkyɛn abɛ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia na mo deɛ mommɔ anibiana so bra na mommɛnhwere no Kwame di ewuo wansa amra mobɛyɛ mmɔbɔ sɛ mobɛyɛ mmɔbɔ sɛ daakye biara ni n'ani so a ɛfa mo ho enti na ne policy bɛpem ne ɔntumi nkyerɛ mu no 24-hour economy ɔnyɛ biribiara o mokɔka a ɔbɛka sɛ ɔbaeɛ no na ɔma agye nsɛm ne aban no ahyehyɛ no mommeyɛ nyinaa yɛ mmoa yɛmma no daakye nti mommeyɛ mfa nyɛ amanyɔsɛm na ne ɛwɔ Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ni so no emmerɛ mu ma ɔman na I hope sɛ yɛbɛkɔ yɛnim ɔmo a yɛabɔ ɔmo paa ɛkasa gyegyegyegye no ɔmo personal interest ɔmo ne ɔmo yere ne ɔmo mma hunti na ɔmo kasa saa ɛnyɛ mo Ghanafoɔ na ɔmo sumo ne aban ayɛ no ɔmo kokoa mu a ɔmo bɔ ɔmo nsɛm ma aban no but ɛnam ɔmo sika a ɔmo pɛ nti asi edu nkatia mo nti na ɔmo ani abere media ahodoɔ a yɛabobɔ ɔmo pa nsɛmtwerɛfoɔ a yɛabɔ ɔmo pa nyɛ mo Ghanafoɔ ɔmo personal interest ɔmo gu media no so kasa ɛyɛ dede ne nyinaa ɔmo agye ɔmo sika o Captain Smart nom ɔhene babo ama mo yɛtua ɔmo billions of cedis esie mo ma daakye ɔmo personal interest me MPP pani bi ne ho a menimu no yes I think that this continuation very beautiful university. Very beautiful one. And Kofodia Crown, Mimi Crown, Kofodia, Mefa Kofodia Township, Kofodia Regional Hospital, Bia, or Musi Onum. Very big one. Very big one. And I was very impressed with that regional hospital because I don't have to go to Accra. From Suhum, I can just go to Kofodia if I need healthcare service. I don't even Accra Crown may go from Suhum to Accra. So I don't have to live in Accra. Just like Abricha, Mitimi drive 1 hour 45 minutes. Now I can drive 45 minutes from Suhum to Accra, go and come back and be able to do anything and get out. And that kind of development in your continuation. But maybe as to the vote, sometimes I don't know before I wonder say, these people say, Ashanti region fund they will not go and vote, but vote for the market because of my input to Juma or voter region. Sometimes and this for no kasa o mu bi so mu na voter for no to your mu. The amode bo MPP for su boy na MPP for nya to Ashanti region dey petition them voter for NDC dan na mo aya mo mo nkɔ hwɛ o mu town road ho hoi ne saa da MPP for the ba be ye ni nyina mo